ɛnɛ wie yi mepɛ sɛ mekae asantefo nyinaa asɛm baako. Nipa a wɔwɔ din ɛne ɛbɔ. Ghana yɛwɔ kasakuo ahodoɔ ɛwɔ ɔman no mu. Na yɛkɔɔ school no yɛkyerɛɛ mu sɛ yɛkyɛ mu enum. Yɛwɔ Guan, yɛwɔ Akamfoɔ, yɛwɔ Gadangbe, yɛwɔ Mole Dagbani, ɛna yɛwɔ Ɛbɛgbɛ. Na kasakuo no nyinaa kyekyeree ana obiara da ne man. Na kɔbaa sɛ na ɛwɔ Akamfoɔ no yɛfrɛ kuo bi Dentira ana ɛso. Na ɔhyɛ a ɔde hyɛ wɔn a ɔhyɛ n'ase no ɛna ma ebinom ɛwɔ Kwaman, Kafo, Kaase ɛne saa amantam hɔ ka ho bɔ mu. Na ɔmo yɛ sɛ ɔmo bɛte kuo a ɔmo bɛde ɔmo ho. Na deɛ odi anim baako ɛne ɔsɛ ano wɔ Kwaman. Ɔno na ɔbaeɛ a ɔbɛko ɛgyegye Kafo ɛne Bukurum ɛde ka ne ho. Ɛna ahemfo bi te sɛ Boahianantuo ana ɔno so wɔ ne man Bampɔn. Mo saa bɛka ne ho. Na ahyɛ ase na ɛwɔ sɛ ebinom de ɔmo ti agye akyerɛma. Nti ebi te sɛ Diko Pema na ɔwɔ Ɛdwe so. Ebi te sɛ Asɛnsokofoɔ a na ɔyɛ adwumakɛse kɛse ana ɔyɛ otu Asantehene no ɛyɛ ɔsɛ ne wɔfa. Obi te sɛ Boahianantuo a odi kuo anim a onim sɛ ɔbɛwu. Twenebu Akodua. Ɔmo ɛna ɛyɛ ahemfo a ɔmo kaa sɛ ekuo no ho dɔ ɛne ɔmo manfo ɔmo di ɔmo so ho dɔ nti no ɔmo de ɔmo kwan to hɔ yɛnku ɔmo na ɔmo manfo enya fa ho. Nti ɔmo tumi kɔgye ɔmo fa ho de firi Dentira hɔ. Na nam sɛ ɔmo nka bɔ mu no ɔsa na gyina so ɔmo de ka bɔ mu nti yɛfrɛ mo Ɔsɛnti. Ɔsɛtutu no ɛyɛ sɛ ɔkɔko no na Dentirafoɔ nua kumaa Akyem Kotoku ɛfoɔ amɛboa no. So ɛsɛ kotu ɔmo so sa. Tuo kasa no ɛma ɔtɔre wɔ pra mu. Eti aprapre kakra ba ɛbra a ɔwu 1717 no. Na ɛno akyi no ne nana Opoku tenten Opoku Ware na ebitumi edi nkunim ebedi Asante so 1720. Ɔbaeɛ no na ɔsɛ ntɛmpa na ɔko na ɔgye Akyem Kotoku asase ne nyinaa. Ɛno na yɛfrɛ no Asante Akyem. Na ɔko saa ntɔkwa wieɛ no ɛna obi so besi n'akyi. Ebire besi n'akyi bɛyɛ ne pasaa. Ɛno na ɛma ne bɔɔ ɛyɛ ankɔbea akonya no. Sɛ ne bɛyɛ a sɛ ɔmo kɔko a ebegya asraafo no bɔ akyiri ama ɔmo ako abɔ ɔmo a ɔmo wɔ fie no mmraa ne mmerewa ne nkɔkoraa ne nkoraa ho ban. Ɛna ɔkɔko gyeeɛ. Na ɔkɔko agye no sɛhwi yɔɔ so boaa no. Saa asase kakra na ɔgyeeɛ no ɛfa na yɛfrɛ no Ahafo no ɛna de aka no ɔde maa yɔɔ so. Nti na bɛhwɛ mu akɔ Western North Region Nimire a 9 districts ɛwɔ hɔ no emu 6 ɛyɛ sɛhwi yɔɔ so man hene dea. Ɛno akyi no ɔno so tɔre 1752. Ɛna ɔno ne wɔfa a na kyerɛ sɛ ɛyɛ Ɔsɛtutu ɛwɔ faase. Kusibu Adum bedi adeɛ. Ɛna ɔno so tɔre ɔno baa 1715 na ɔno tɔre 1777 hɔ. Kɔɔyɛ no ɛna Ɔsɛe Kwadwo ɔko awia ɛbaeɛ. Kusibu Adum brɛ so deɛ ntɔkwa anhyɛ da mma kɛse. Ɔno n'abrɛ so na sɛbi n'ani ɛkɔ kakra nti na ɔnhu ade pii nti n'abrɛ so na ɔhene kyia na afei ɛsɔ ne nsa de kyia no. Na ɔno kɔ wie no ɛna Ɔsɛe Kwadwo ɔko awia baeɛ. Ɔno n'abrɛ so no ɛna Dagombafoɔ ɛpere nkonya ho na ɛfa baako bi hu ne sɛ ɔmɛboa ɔmo. Ɛna ɔkɔboa ɔmo. Ɔkɔboa ɔmo wie no na ɔmo so Dagomba so bɛka ho. Na saa abrɛ na soro hɔ baabi bebree yɛ Dagomba dea. Nti ɛma hɔ no so bɛka ho ɛna ɛbɛfrɛ ɔmo Anwa Akɔtɔkɔ. Ɔko awia ɔno n'abrɛ so no na Asantehene ɔtɔ so mmiɛnsa Kwadu Yadom etu firi Kokofu ɛbɛtena Kumase. Ɔno baeɛ no ɔno edu baabi na asɛ
wabɛyɛ nkramoni ɔde awrafo aba ɛhɔ nom hyɛ asɛ twerɛtwerɛ kenkan wɔ ha nti asantefo nti ɛhɔ na ɛhyɛ asɛ kenkan twerɛtwerɛ ɛnyɛ written fo na bɛkyerɛ ɛna ɛkyerɛ ɔkɔtena dwaben ɛnoa mu na ɔde tu ne ho adeɛ so ebi mu gyidi koraa sɛ ɔka n'ano ɛna nso Kwandu Yadom yɛ ne abrɛmpɔn yie na Kwandu Yadom de ne ba panyini ɔsɛ Kwame panyini bi di adeɛ wankyere pii ɛna ɔno nso kɔɔ ɛyɛ 1797 nti ɔno kɔɔ 1797 no ɛna n'akyiri ba Pokufofi bi di adeɛ wankyɛ mfie mmienu akyi no 1799 hɔ baabi na ɔno nso kɔɔɛ ɛna afei ne nua ɔtɔ so mmiɛnsa Setu Kwame bi di adeɛ Setu Kwame bi baeɛ no ɛna ɔno nso kɔɔ ya kɔduru po n'ano hɔ ɔde alumina mo bɛhyehyɛ mu ogua mo bɛhyehyɛ mu ɔne nkanfoɔ no kɔn ako bebrebe ɔno na ɔde ne nan bɔɔ po ne mu ɔka sɛ aboa bɛna ne ho hu wɔ po ne mu na ɔmo sɛ bonsu na ɔsɛ print ha brɛ no kɔn ɔde bonsu aka ne den ho nti na ne din ayɛ tententen dodo Setu Kwame bi bonsu na etwa so yɛ no sɛ bonsu ɔno na n'abrɛ so no ɔko twa ɛyɛ makatiti no na yɛsɛ wopam ho fo ato ne bɛrima nti 1826 n'akyiri ba na sɛ anuanom nan na wabɛdi adeɛ no twa toɔ no ɔsɛ yɛ akoto ɛkɔtoa a nkanfoɔ no ntɔkwa no saa abrɛ na yɛ nkanfoɔ mfantefoɔ akyɛm koto akyɛm mmiɛnsa no nyinaa ne akuapem mu nyinaa ne akɔmu nyinaa no ka bom ne Britainfoɔ ɛne asante ko ntɔkwa ɛna edu nkuguo 1826 ɛwɔ Nsamakɔ anaa Dodowa ntɔkwa no mu ɛno na nka ɛyɛ akɔ kakra bi na nka sikadwa no yɛayera na ɛyɛ Dwabenhene Adaworoma wɔne ɛyɛ Sawia ɔmo da Adaworoma ɔmo de baeɛ na Asantehene wɔ Sawia ɛna Dwabenhene ɛne Kontenase Adaworoma ɔmo de akonnwa yi baeɛ na saa abrɛ na mu no na aseɛwofoɔ no nyinaa dɔm ho hyɛ aseɛ hyehyɛ aborɔfo no ase na finally no ɔsɛe akoto de wu 1834 ɛna ne ɔfa ase Kwaku Dua a odi kan Agyemapamboɔ obedi adeɛ na abrɛ no so hɔ no na 1844 6 March aseɛwofoɔ no ɛdɔm ho kɔsɛ nkwaso mu sɛ Sante ni bi di ɔmo so deɛ ne nka Buroni Kɔkɔɔ ni ɔmo so ɛna ekonya bond of 1844 nti ɛnoa mu na 1860s mu early 60s mu 1860s mu no ɔmo ne asantefoɔ ɛkɔn ya so obi ante dani nkunim na ɔmo yɛ apam sɛ afei de Asantehene ntrapra no ɛka ho na agono anya kurom ɛne nkuro bi ɛbɛde ɔmo ho ɛka ho na Elmina ɔso bɛde ne ho fi sɛ ɛmfa sɛ na ase wo nyinaa na akyɛhyɛ aborɔfo no ase na Elmina deɛ they were still loyal and faithful to Asantehene na 1874 1867 na Kwaku Dua kɔɔɛ ɛna Kofi Kakari baeɛ na 1874 aseɛwofoɔ no nyinaa excluding Anwona nka ho ɔmo ne aborɔfo no ka bɔɔ mu na yɛde nkurɔfoɔ firi Nigeria ne Sierra Leone ɛbɛka ɔmo na ɔmo ne Asante ko Sagranti ntɔkwa 6 February 1874 ɛna ɔmo de hyee Kumase ɔmo ani ansɔɛ no na ɔmo san baa biem 1896 ɛbɛfa Asantehene Kwaku Dua asɛe mu a yɛsan frɛ no Agyemapɛmpɛ odi kan na ɔmo de ne kɔ nkwaso mu ansa so ɔmo ɛna 1900 ɔmo san baa so ɔmo bɛgye sikadwa ɛno so no nyinaa aseɛwofoɔ no nyinaa including Fiedua Agyemaya ɛkyerɛ ɔbɛda ne Akyemagua Kwahena na yɛfrɛ no Ofori-Atta odi kan ɔmo ne Asante bɛko na ɔmo gu Asante no anyɛ eti saa Ghana nyinaa nkabom no nyinaa no it was just purposely against Asante asɛm no wɔ ahyɛ aseɛ nti brɛpɛm no mɛsan atoa so nti Asantefoɔ nyinaa nkae sɛ ɔho Ghana ɛka bom ɛnam ɔtan anom wɔ ma Sante nti ma w'ani nye sɛ woyɛ Santeni firi sɛ obi ka so fi baabiara ɛmfa obiara ho wɔnko abɔ okurum a mo ankɔ school ɔfa wɔ hɔ R ne L yi mo bra ɛfa nkosia if so wanka Asante a de asɛm biem na betumi aka Ghana bɛgye